SOMPA FM. Eddie free ho abusia ema awire mfio se we ya ye kan no esanso ene namu serious pa ewo 106.1 enu ye tachi mind na SOMPA FM bron champion de duakwa ba bia systematic press no ba pa no press no na yewi a papa toast nso asom e de amade hia wono mo wonkuransa ne na afa ewo 90.7 decoder so no ba bia FM stations akentira wa no na ho na be ho sompa no yegina musa franka ena afi www.sompaonline.com yewra prince atabo aten abobo ni nyina de akwa akoto wa akwa besanim enya bia kenkan enya bia hwe ewo wani so na animu nwoma no mu no eho ne ye frɛ se behwe bi uba nso aya no wacha ma anu enya bi na afi wo nkanto so bi ana bibi kafa ho a na eno nso ode ato ho ene no comment no like ne share na obi enya bi kana eso oban radio wa fa ne live ewo kaneshi ene na afa na kantamanto nso akafi amo abiem wo ship mu ho ama obi bia wo bedidwa de woton wo munyina nso anya eso emfaso abusua Leicester Company Limited wonom na ye ya toothpaste ene ne brush no wo mukutaye mu anwumre ya atwuse na me matwimi de na mete hei onga ma mensa no boafo no eboa ama enema nyina akokama ewo nkwan ne abomu yom hyetɔ yom a na promosidofo na aye ne saa just hot kenke de tutu efiri mu dokno 3 cities e biton 7 any 8 cities no yenya ye tie SOMPA obi ampe bi ni ayiwi ase adwabo bi a yebedi di ase no ya fa dokno no som eno na emfaso wo so a unyika we ya mekan ye de nkwan so bonten enenwa dome commercial bank na chipe eho ne yewo na mom wuntimi nidi wonu mato anasa ntontom na awewo uhia time heba mixture Dr. Tafri Jedro no na wanya no ano no mawie no echechi no nso pebisi pono so na enomomwa bronyei wato anwato wato akoko no wanto time a ene na yare kentemma na wo besesa RSYD Novici Studio eho de photo ni etwa enti se enimu no nya akono kura wo mbetwa ama na efe sketch ahodo ene wo mo epese eye wo mo music videos no hona mekamfo edemamo mara mabase Kokroko Street hwa na onsa ebeka yen time de kase ebo no so enenti midimafo Herbal Center Dr. Tam da so da no oto nsa frɛ wo se bra no wonyira wo yade ma e opoku ase mayira ana wongogo no e wa abu akwa agogo e wa asantemamu ensam a eba no ne abeti bi ne se aposifo gusu a wo mo chebro nya akyede no na lesibi tabora ene na afa nipa maako wo ha ene aduanan baako ena wo mo nso enya bro nya akyede na enamde enso anwumre ebetoa ewo kase no mu na sada na pomuden anhwemufo no nso wo mo akasa tu yemfo se bronyen ye didi ye nom na emom ye hwe se ebewie ye nso aso anyare wamfa nkotena Dr. Sisos maboboa no se wo mo hwe yen esan se uma waduane ye wadura ebeboa pa sense ebewie na ofa aduro se aduane owura samija mfia ba beyi ne ho ano o sade ye kana gold board aboka IMF kura ka bi wedie osanity ba bia ensan agrada de kura mfa no ho no wabeyi ne ho ano ensembe na odi atodwa anwumre obete ewo kase enum na sade Constitutional Review Committee wono mo findings no empanimfo ebobo ho ene yebesan so awura mu biu emfie ben ena no wo mu susuo na 30 years no ensembe na empanimfo nso akasa fa ho ene ye de mu nsem eba ene afoforo eka ho a yebesan awuro Ivory Coast mamu ehon so wo mo to aba ayi wo mo eko General Assembly na sende mu nsem tie anwumre ye de nyina ebrewo triple AGYA APPIAH APAM DADAA me na masi agua
maybe ne solo ede asomo na nasafo kantanka de nam tentamfidie no so ene wiase nyina apakase no so ntibra ho na befa kase ne bi na efefa o chefa ebra wo madam anti ma ye moye nitia wamra na efe ye meto ansam no so SOMPA FM afi ensem no yenye bre na nesre ene na basa no abusua yentutu emfamma na se me firi ase de a me de wo hya ase firi posi sadom no wo mo aboboa no ewo enkran ene na afa na we de me de wo kotabora nti safo nso de ye be kotabora ewo Facebook no so abusua braso na behwe bi tabora ne la shebi afa ho ena nipa maako wo ha aduanan baako posi sadom no service with integrity said the woman yes a bronyan yeru atete yehonu aka kire won se wo mommo matemamufo bronya no nya won de sempo de da abotom yekuma bia watimi akoto bibi ehunu sa ampa de kura wo no obi ankoje amfiri wonsem na emom watimi e de aye biribi amfaso abaso de amawo enti cyber security authority CSA for no ene kan wo motampama no won national security for ene fe Ghana immigration service wo mo eti won hugu mu ene ne behwe tabora afa ho wo mo anche kura nipa be so ha wo mo che la shebi nso wo mo chi nipa be dia nan ba ko ene ka bomu a ekoye nipa wo ha dia nan ba ko bra Facebook no so na wo hwe se de wo mo tepu mobile phones na wo ho na nya obi a wakra phones aba ena wo ye packaging o wo mo a yakoso so wo mpa chi wo abonefo sem so no wo mo niema no ya wo mo de egu pa no so enti enkra ne che se ebinom ye wo mo a efa wiase nyina apa no so abibu no mafa so cyber crime activities ebinom mobile money fraud ebi nso kura de esada de ababa wo photo beto ho bi kura no de na daja mfoni de efrefre akono no de anu bi aba beto ho na nso wo ye bema no wo hyehye kira se wo no wudidi di nkomo oposu ebi kura otimi ye ne se wo ba no ene ade nti wo a ho ben wo de se tie bia wo mo de ebeye sekan adwa wo mo nam eno na nam so a posi sadom no nso ene national security for ewure mu a wo mo nya wo mo wo se laptops wo manje kura aduasa nwotwe wo mo sesai ena mobile phones no nso awuhunu no wo hadu num eno nso wo no fai na chief inspector Bridget Babana wo no ene kasa edema posi sadom no tuturu ewo CID afa ho enti wonya adaje ekire the entire wo mu yes adwuman na mfaso nso a eba so. Preliminary profiling indicates that the suspects are believed to be Nigerian nationals. During the operation, officers retrieved 38 laptop computers and 150 mobile phones, all suspected to have been used in the commission of the cyber-enabled financial crimes. Preliminary investigation suggests that the suspects were engaged in a range of criminal activities, including mobile money fraud, romance scams, sextortion, business email compromise, and wire fraud, which have resulted in significant financial losses to individuals and businesses, both locally and internationally. We also urge members of the public to remain vigilant, exercise caution in digital transactions, promptly report suspicious online activities, and continue to support state institutions in their collective fight against cybercrime. Eno de woni amansan de nkuta ho wo posi sado no wo maboboa no edema wo mo ehwe abonefo samso CID department no wo ba pa Bridget Babana o chief inspector wono na wakasa yi na ma yemfiri bambonum na yenko aduane ne bambo mu a ebewie timi asesa nyarewa ede abre oni padua na we no civil society organization ya wo mo ye adwuma e public health ho wo mo na etu Ghana fofo se bronya yi ba no wono mo hwe SOMPA kase se yenya twamfoni ene wote se kwa mewiredu mo frɛ ede afiri asantema mu na wo mo kire dwa amanfo edie ne wo mo twamfoni no ba wo se ediane dwa wo mo dipa ebite se mo anwa ne nema hodo eka ho enkonkomu nuane nyina wo mo totɔ ede akwa akodi bronya ene eduru sabre nso na dodo na atetete wo mo nema so titru de esa ye kura obese eje na apro no na wo mo ayi anu nyina afrim se de be na guso foforo betimi asan so abadwa so
na eno ena mpanimfo edi afutu ema yen se yenhwe ye pa na wiase no se wuyi nkwanhye afiri ho a ade etimi de yade ba pa na se owuo ba no yade eno nti wo mo kasa de a kire yen se yare no nso ye befa enya mframa ye behome nko na be me yenya ana nsu a ye nom na mum ni yedi akwaye mu eno nso timi frɛ nyarewa ema yen nti sabre ye bronya ye kodidi ye kono nom no yenhwe ye papa de ye die ne de ye nom na wi a ya ma Dr. Sisters mo ankobu amfaso wo mo aye brebre bronya nyina wo mu gina mu no wo mo bana nkaja wo mbedwodwo wo ho kakra nso a na yato santen wo mo aboboa no ne nyina ye se yakwa akọ tete aduane bone ama ye funu a asha ase ebodonno ama yasa na eno na wo mo kyese wo mo hwehwemu no kyere se nyarewa bi te se akoma nyarewa ya eba nipadua so no hura ehuru kosoro na ohamu nkyemu adu no nso nyina no ya ehuru de kosoro no eye aduane mu ene ye fa no wuyi eno to nkyɛn na ofa bi te se diabetes a eno nso enkomra nyina no aduane ho ene ye befa no nti nyarewa ne de fa kese na ye fafiri aduanim wonka nya cancer ena afi stroke nso na se ye ma aduane a yedi no eda na duro ma yen a se tie bia ye benya ahoden papa antesa na ekososo enyarewa bre yen a ebewie no na eduro yasoa ne bede SOMPA FM yen nanso na ye kɔ akodi abusua ma memfiri yapomuden mu na se wa pomuden na ebetimi aye adwuma anya sikade ato akire tituru wono ma yetu gold na wo mo ton gold esesa gold na ho ade na enche bia na gold board ebebo azu wo mai mu be se bosome no enwatwi mu ani afekora wono mu nyanyai na ene se wo mo bae no owura asame jamfi na mampani his excellency John Dramani Mahama wo bo ni din se wo metua wo ma no na pani ene se wo betua no na adwuma ne de wo bo bi pa emu na mosufo nyina efiri bae a wo mo konti agaramse ya biribia wo mo nam ye kwaye mu a ehwe se wo mo a edi sa abonefo se no wo betimi anya wo mpa achi aso anampo sa ha no wo betwa ba ede ahwe ano na emu no nyina achi no se beyo ne yenkobo bosen akase bia mfiri baabi foforo sanse IMF bosen no yentimi ntu anwei a trenches no kura na anu ya nche na bi bae nti ye hwe animu se ye betimi adanda ye ho na ka ye de no ye betuatua ama ye ho asan ye na se ye nya ye die ye ho se we de ya ye mfifire ene ye die eno no gold board nso agina mu bi pa eboa se ye betimi aso sa hawi ano na ekowie no IMF fo ede nkomo bi aba beto se wo mo ehwehwe niemam ehwe kwan efaso eboa ye sika no kwan efaso di ye sika no yetimi atua wo mo ka no enti se ye di aboroso a no wo mo atea ye se ye nsusu ni muro so ntesa ka be di anim ekowie wo mo se gold board fo aboka $214 million na ye se ene no efiri hen ene ba hen na no ya na nagrada penso samija mfi $, wo musi papa yi kwan ho sa asanka mampani ho no ewi IMF di we ya ba betumi de ene ye fie gya dum na ye ni da kwan se ye beti biribi e de afiri pani ya no ampani ampa ni nua ne SOMPA FM ye wura samija mfi aba be yi no ho ano ene wo che se sabi hen kokura na ye bu no fa ye ho die enya hen babunu ena nya de a gold board fo nso hunta bibia ena sabio wono mo hye wo mo adwuma sie se ye ne ye pagya sika bi ama wo mo ena ahwere wo mo ne yakasa wo mo aboka ene ye nonko nanso de ye kekan de asa court da ho abobo na wo mo adwuma no ye nhyehyɛ no wo ba bia sa mfaso nko na ese wo mo soa esan se wo mo akɔne abampo no eye kanko a wo mo kwa akɔbra ewu a no wo mo so mpafe ne nam enche bia na mosofo ekɔ afa ho ewo hwediem hwede ye de kokɔye wo mo ene wo mo kai kura ebi sase ebi num ne ho ade we nyina ye mu ho nkonta nanso ye tesa IMF akasa ye kɔ yi eno a ye kɔ dwa eno a eno ne ye didi nkomo enti wo nya adaje kire ye mu se wo maboka ana wo moka. This is by far the most fundamental issue that I've heard anybody commenting on this matter raised so far. And so I intend to focus on it and explain. The impression is being created by some as though the gold board has made losses and is shying away from acknowledging that it has made losses. The gold board is not a typical commercial venture established for the main purpose of making profit. Gold board is a strategic corporation with two objects: pouring
foreign exchange generation for the country and supporting gold reserve accumulation by the Bank of Ghana. And that is why if you look at the Gold Board Act, nowhere in the act is the word profit used, rather the word surplus is used. We are mandate driven and not necessarily profit driven. We even make losses in the discharge of our mandate. We'll be very happy to concede that and to show how that loss came about and the benefits of that loss, if any. And so nobody is shying away from losses. Facts are sacrosanct. The Gold Board is barely 8 months old. And on the wakano, say Gold Board no cry, I can say me, I feel when you was some men and watch it. Nanso, your person Sabio, or more year in Finchia duechi, Ejuma, Ade Mainoa, Sabi, Ebian Hunikutano, Nanso Nina Mono, and Yadia, Sadia, or Mususu no, Sa, and a tear, or Rasa medium fee, and a cassa ye. Afe, Papa, wa ben pa wa mamwom, na eba amanyo samonswa, wodi muntintima pa ye, ya se o wa humi jim. Dr. Nyaho Tamaklu, one na ekasei. Na one dia de asem bia to so se. Empanimfu aba be ye wo mo adwuma wie, akwankwa Jessica ye de ma wo mo e frɛ ne se S Gracia no. One dia besusu pa na ebinum kura aka bia ka ho. Se ebe yanka wo mo nyintu baabi, ana ye ntwam kura. Na se oni no ebe som wie, na wo man no wo bibi e de bona baso na wo ye adwuma papa e wo se ye bona baso a, ende enye obi na beka. Eno no yetime ebo ho afode kura ma onya bro. SOMPA FM. No one de was a banese ya. Yet to a hodo a yajeje no any years so de a kakese bia kwa kogunu ko me banesa. Wo man en chichire ye no. Sika hodo e de beyam puntu dwuma no. Na ebia kwa akosensem ba bia. Obese se be ye beba fom no. Na ye bibie wo ho. Wose we ya ye kan. Obohu se adan bi kura ho a ye si de asom se de nka man ma ne bi benya ba bia da na wo mo ho beto won. Yentimi nwi. Nenso ye JS Gracia edeko eno nso wo mbeje no kwabra ne botom na eko enya de a eba besom wo man ne nyina enti wo ka ne sei no wo ka de afiri mampani aboboa no wo ka de afiri emranimfo no wo mo nso ho afi wo ka de aba besi mrahye badwafo wo mo nso akache ne wo mo a S Gracia no wo mo agi bibia se wo peman ne ye nko ade na ayere ho som ne yi a man na nkasa kura de emfaso otua ho so ka sense wo mbe chechire se sika no ede atu ho na ebewie wo man na nkasa ye pese ye chechire ne yie no wo no ankasa wo togu so na ye sanso etwa ne soso abusua eye no nsia bre mu kase wo de edi mu mpai mu no eno ene eguso a ye de somo e wo sompa 106.5 FM Accra na mekoso aka wo se ye atwusin o na de wudie anasa de wo no no e fa nema bi mo ho ye wo se wo tachirema ene ne eka aka ho ansa na kwa kuduru yem enti se no na tete nema bi no ni kwansa yete ye etimi apropro njempre no mo yeso yi ni nyina afiri ho ente sa udidi afra yare ene enti na Leicester Company Limited for wo maye ya street paste de aba enti yas no ye won white no ho e maase ne ye fita asasu kirema we nyina echi no de kaka wono so ene mo kankan wo so no yas heba no beboa pa afi tota aka wo ho ebesiesie wanum ama otachirema no se de ne kalate anyame de boy no eno ayi ne ho na obese no fusuo ade bi ade dada so firi wo nkura abrema na no no fo nyina ada so wo so no uhia tota aka no na no eduwa kagine mu ba bi eton broso ene aposin bia no ya no wabusa se wo peyas eno ene papa no no nso na pamadi ho adanse e de amawo anwumre wuchu usi nyina no ya na wahwe nkwan wo hwe nkwan fa asen achi a enema nyina akwa kama na wo hwe fa asen achi no abusua de na be mo wahwe ma mensa no boafo ne onga Mama's helping hand eno na ewo nkontomire stew de ye frɛ no onga classic afe ye wo de ya akokɔ nkwan na asa akokɔ abomu onga chicken no na SOMPA FM ye jollof nom ene ho ade no nyina Davi ebi amekan wo pese utime checheche na woyo froye no papa bia ene wo hia onga tre mix no ene beboa wo ba bia ye ton ade bia ho na FDA fo nso age atum se eye papa enti yamfom ne se brato ne no ena mekanfo ede ama se wanya ne se nyina no wuntimi ni a wo hia time heba mister Dr. Tafri Jane time no oba pa time no eno na hia eye honam ya waduro wonu mato wuntimi nidi no waduro pa no no atiridie na aduro tatahwe
anytime heba Mr. Baby ato nuru bia no ebi wo ho time no nso ye TIME ana 0244 417 669 ene ahoma no firitete eno a heba Mr. Nachi no ye wo time HH en namba na to aguso no abusua ye form ne sebrato enti wo be ma entena otoso wo so no numbi na wo mu di si a wotimi atwa na waje wo 3 points wo mu na ka ye ho a kase no ye de afi mamemfa nwuram e wo mra no mu Constitutional Review Committee no wo mo kwa asetena na wo mo kwadwendwene ya mra ne nkyea ma yetintin na afi apema henkona do akunu mienu de wo man yada na bosom kese koto so ne da no wadan ye nyame no wono ho asem na meken na wo mo wie no wo mo de ensusuye binum ekoto mampani anim na emu bi ena na ebinum nsu se sade wo mo ye mampani di bre no wo kwa kodi a emfinhia no asa wo soro dodo nanso ene sade emfie tie 70 no kura ye kase twedi ampontwa to ye ho no se wo ye brebre na otimi di a ene na ade praise the Lord nanso sade ekoi no ebise life begins at 40 nanso ene 25 30 15 ebi kura ade no life begins at the day you were born da ye wo na wabra bo asase ebi nso mfinhia duo no ba ko adwene ekuta no na eno na wo mo bobo a wo be chese mampani nkofo kura ansana wo nya akwanya kura be wura mamuo mu no wo no mfinhia duo no ba ko na wo deputy minister enti se na adwene no emmo na enso a anka 21 wontimi nni entoatoa so anwie menya mampani nni ne sa hontinko wo mo de kwa aduasa ebebo apa ena Professor Henry Kwasi Prempe chairman edema committee no ede beto so acha se eno ne de ebo menana eye susu na wonu masusuo nanso won busa adasa no se no nso betimi abamu ene se mampani wo mo de akokire ne nyina no gi se ekowi a empanimfo Ganafo wo mo nso eka bi ansana ebeba mu a abam mampani kwantimi mfa na adwen ene ne mpanimfo enyo. Signaling values. You need to signal to the population. You matter. We are not just saying that, well, yeah, maybe Ghanaians will decide that after 20, after 21 or 30, we are not going to vote for you as president. But let it. Ghanaians, we are just telling the youth, you matter. This is your constitution. This is your democracy. And if you have the right preparation in your life and you aim for it, you can also be, like this. And in many more advanced countries, they are choosing much younger people. Much younger people. As prime ministers, as presidents, globally. Not a big deal that the age 30 is not such a big deal at all. 30 is pretty right. Any awoti ye a Constitutional Review Committee. Penia wono enetua no se titrani. Professor Prempe Henry Kwasi Kennedy ho wono ene kasa ye. Na sankomo ho no ena kane UN Senior Governance Advisor Professor Kwakwajimendua wode ba beto so chese no kwasemu ni mfinhia aduasa pa de wono wo so mu anyeye esansa sa bere no woni ni nyanya pani sa ewom se youthful exuberance no wom se yempagya wotimi pagya yenkwa ne ho ha obetimi akode nanso eba adwene mu sanka pani due matemante ne wotimi home asam so no ente sa enti wono nso tufu sei. Personally, I didn't like the idea of reducing the age from 40 to 30. So I think at 30 years, we don't have enough maturity. Pardon me for those who think I'm wrong. But I think if you take the Ghanaian context into account, for instance, you finish school. Well, some do finish school very early. But most Ghanaians from the villages as I come from, by the time you finish your first degree, you are almost 27, 28. And even if by then you have finished your master's, what experience do you have? What exposure have you had to run the country? Run the country is not running nukes. Being a parliamentarian is not the same as being a president of a sovereign nation. International relations today, the changes that are occurring, what is the extent of your understanding in order to take this country to deal with the global context? Professor Ajimendua, former UN Senior Governance Advisor, na odi afutu emai se sabre no na adwenu nhyeda mo bill sa se obetimi asom na obese mampani die no enye class captain o na sabi ya fa obia se wo medi wo hwa se de wiase nyina ekọ no kura woni no adwene mu ne mudie mu ana se suahunu mu no ewom se ebitimi wie suku ntem nanso
sɛ ebia wo baabi te sɛ hiama nkyina yɛde yɛn nsa no ɛfa yɛ tiri so sɛ kɔsɔ yɛ aso ansana wakɔ kindergarten no a ɛndeɛ wonwie school kuraa no na adwene no wobɛsɛ enyini dada na wɔn mu a bɛkɔ firi ntɔtɔfe wa no mu a yɛwo no a wotua no fo ano ane yɛde na akɔ akɔto school mu ne maame agya no hɔ kɔ adwuma no otimi wie school ntɛm nanso na wonya nuru baabia Professor Adjumandua na wɔno nso ɛbɔ saa asɛm yi so na Constitutional Review Committee wɔn nkɔmɔ na mu no ɛna mmarahyɛ badwani a wɔno nso wɔwɔ asantema mu ɛnso de ba bɛto so na wɔkyɛ sɛ no kwasɛm ni wɔn deɛ wɔn ka deɛ wɔn ka yɛsɛ mampani ɛbɛyɛ anka mfinhyia no yɛnyɛ ne mfinhyia num ɛna wɔkyɛ sɛ sɛ mfinhyia num na wɔn ka afe baako a yɛde bɛka ho no ɛno no deɛ ntimi mpusu kramu kyɛ ɛsan sɛ aban biara ni hɔ a wode sɛ mfinhyia na wɔn ka no ɛma no a ne time ne bɛso no wawie ebi kura bɛhyɛ mmara bi wɔn bɛtintim mmara no bɛwie ne sɛ nka bɛyɛ adwuma no na ne bra so ɛfɛ bɛwie na mmara no aka nsensɛmu aban ɔbɛba nso anhwɛ no wankɔ ankɔtoa so enti sɛ nka wɔ biribi ɛka sɛ wɔn nto ho anamɔn a wɔno wɔhwɛ sɛdeɛ Professor Albert Fiadjosei ne committee no na ensɛm no ɛwɔ mu no ɛwɔ mu sɛ Professor Prempɛdeɛ wɔbɔ wɔn aba so deɛ nanso ne nyinaa akyi no sɛ wɔn wɔ biribi ɛka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn ntintim a ɛnka neɛ sɛ obi firi so na obi ba wɔn to aso deɛ friend continuity no ɛno mmom ne hia ɛnyɛ mfie a yɛde bɛka ho. The British now has a Supreme Court, contrary to what prevailed historically when they used to have the House of Lords. Subsequently, there has been the Constitutional Reform Act that has also brought together the entirety of the realm under one Supreme Court, chaired by a president, unlike here where you have a Chief Justice that presides over the entirety of the judiciary. The mischief, for me, very respectfully, I got that from Professor Prempe's engagement with Kuku Asante, which is about giving the president sufficient time to finish with his work. Brilliant. But we have to appreciate practically that no president will be able to finish almost everything he starts. The issue has to do with continuity. We have to pass a law to ensure continuity and not rather extend the president's term. Because the president, he will take loans, he will not be able to finish the loans he takes before he leaves office. He will start projects. The project's lifespan will exceed his tenure. He will pass laws. He might not be able to implement them. Eni a wuti ye yamanshia South mrashe bedwani honorable Nana Bafo Awua Esquire wono ene kasa ye na mekoso akayo se SOMPA FM no nsia bremu kasa ye bono efiri no num mpa emu a ye de twam no nsia no eno ene yeguso a ye de esomwo na mom ye de ba te se aduane ete se just hot kinky de na no ye di party no a na ebi wo mu no eno ana me kan fa ma wo eno ye adwabo ase aduane na unya nso a etimi so ma hoho ni nyina odi ba ko awa me wonwie nsan ma metwa nten dokono no nso ye papa wo mo de yellow corn na aye na wo kanfo de ma wo mo eton dokono wo afi na wo koto aburu wo ba be fo de abegu nsuom awi abeso ne yakwa akosie asan ba be fite no be se na nsan na ne nan ansa na watumi aka to so aye dokono hwe ne kwan tenten pa eno nti just hot kinky no wo ma ye awie dada ena ensu papa nso na wo mo de yoye hygienic environment ena wo mo ye no ye boba akontere cities enso betimi de age city nso ne akire nti de ohia ye se chewonam ye ofro ye na fasi joint ho na fi pagakoma no kokan wo dokono bra e wo josofo ho ana de frɛ 0256 068 832 0256 068 832 na one wo mo enkasa na fi de ahunta no ye nka nkyerɛw eba ne saa nso na didi ball we de ma uhu se enam aba honam no nkasa no so a ye atwa photo na fa bi to ho esan se hwe me photo ye ekura mi na hwe me nne obeka se nyame aye bi eno RSYD Novici Studio se bra ye bankran enye malam abase ne ye kotwa photo yi nka ye twa ne ba bia nka ye ntimi amposu nanso malam abase Kokroko Street ho so ko RSYD Novici Studio a wo mu twa photo no ema wa ho ofe SOMPA FM enti wo mu twa skits no ya na mokɔ ho wo nso a wo ye music video ho na mekamfo de ama wo ebia na ya ye fro photo shoot na ba betwa birthday de ni nyina wo no mo ye ne kama
ɛboɔ no nso da fam 057 471 577 now the 8 atwa to saa na 030 39 74 822 no wafrɛ wɔn wɔn nso kora wo yɛ advert na wo pɛ video papa bi ato so no mekanfo hɔ ɛde ma wo kokroko street hɔ a ɛhɔ ɛna adwuma papa ne nyinaa abusua ɛto dwa afi kaseɛ no yɛ boaboa yɛn ho na yada yɛn ho aba bewie na ansana no midimafo herbal center Dr. Tam da so da no wɔde enipa pii na aba ayaresa enti wa stroke tewo so diabetes wo de ne hypertension doctor timi aka akyerɛ wo ana wa kyerɛ sɛ wo de kidney failure onya ka ne saa nso a na wo ne ba mu owo na mwato wo ebia wadi kan abɔ so akyerɛ sɛ infertility wo de ne high degree be ma na oba midimafo herbal center wonko hoda SOMPA FM mo nyina wo te a wo dwendwene ho no kɔ no won fa time ento yade no so na agya wonnom mmoa ema neema ensesa na ebesesa saa ama neema tumi agina yi wa setenanum ene abrabo num dia ene na do ani akire poku ase mayira ɛhɔ na yade no bɛyira ana sɛ ebu akwa agogo ɛwa asantemamu ɛhɔ no wɔbɛgogo yade ama ahotɔ aba ede ama unipadua wanya nkwa ho sane ama wonompe 0244 774 282 0244 774 282 sana 0500 727215 midimafo herbal center na waka kire se oyafo udimafo ene hwa wo madamanti abusua ma ye na ye hutia wamra ye ba ye to akase no so na fe yakwa akowie Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani owuntie, passengers egumi kai mu yi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. De se de, edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said there, ayaresa no, aye more. Oh, misi minim wife ye kopa wo. One year one city. Nyinse ne betom ansa ne yeties ka no. Connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa pege mu amahode ambam connection ne mu de wan obo wo de ba de kura ho wa ba do kura wo de ba de kura ye kai stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wa Dr. Tanda so eni so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoyi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa Se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoye Obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa SOMPA FM onga mama sano boafo FDA AGYA APPIAH APAM
Sompa Achedie 2025 Yabo Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi kon nyanka ene erisia mobo enu ti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa Sompa 103.3 Takwa 98.9 Sunyane Ana Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wahye wunsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de yache amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunsem na proposi prepa obodu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 mitimu biem 0598559802 Edia was yeta 1 media anasa Blessed Foster na sedia fibia ye sompa achede ne mamono afi de ne nyame ya domo a eye new year dan wankasa 1st January 2026 ena niema ye nsa ka nyina ye beche enti se we kunani a hyanon so se 1st January 2026 eye new year dan wankasa no sompa branches bia eben wo ahyeta ewo Ghana half na baabia no koho sedia beya wonsa ebetimi aka woniema eye first come first serve mo ye bi afie twem no emu adanse de mo nim sompa achede 2025 Yabo Yaba Duma Fest Festival 2026. Afinso 2026 Duma Fest no Basso. Yeshasie January 2nd, 3rd, Ekopim 4th 2026. Ewo Dumasia. Sadan Sunyani Dumasia and Hobeye de Bruta. Brabe witness the Ghana's finest artists, the likes of Kwaku Smoke. Family. I'm Rado. Me I see me penny pa. Because sounds why I see me did. When the shade. And I cannot deny it. All for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, down delivery, box and bottles. Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, Sompa FM, Sompa TV. Nasada no, obi biyo peso beton die no. Ombebu kutebo, sika kuma Sompa FM. For 024-188-3559. 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the... Sompa TV, Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiano, papa ewo mu no ampa. Afe abusua yento akase no so emfama. Na ene se bronyan ye die nyina no. De ama bronya ne die aye akono na aye nika yese. Ye die akone aba. Ebi efiri kurokasiem ekokuro kumam. Ene ebi nso firi kurokuma mu ekokuro kasiem. Ni nyina no nso no se woni no wamfa nsuo so a no wafa wiem. Wamfa wiem a se tie bia wonam ye temponye so. Na eno na Road Safety National Road Safety Authority Penny kwankyerefo a woda no na wohwe research monitoring and evaluation edema wo mo eyowura Alexander Ayata na Ayata na dia futuo ema se sane ye ka kwanso kosekose na eduba bia MTTD fo gina kwanso wo mo de wo mbetimi aka pa ne se bronyen enya ba bia na abeduru ho bia ubehia abambofo se wo mo nso agya wo mbronya ho na wo mo gina kwan no so ehwe aboban nko a enti bambo edikan no eye wankasa wo de enti billboards de wo mo tintim bi papa ewo ya kwan so titru ni kumase nkran tempon so afi nkran takwa kwantempon so ehon so wo mo sisi bi pa na board a wo mo sisi ni nyina ye de ye ka biribi e de a kire wo a waforo kai no se dre ne no ana wo passenger wo te kai no na
yewura Alexander ayatanya adaje ekyerɛkyerɛ sɛ de wo mo atwerɛtwerɛ no ɛwɔ board no so enti unya hu sɛ nantwie no da so na yɛde biribi atwa ne mu a nyɛ sɛ bia yɛkum nantwie ɛwɔ mpotam hɔ enti wobɛtumi asi akɔhwɛ so wɔn de bia yɛ nkwan a wakɔpɛ ho kalo mu awe ɛno di adanse akyerɛ wo sɛ baabi a wonam no nantwie bɛtumi atwam cattle crossing enti nya ba ne saa ya na wabotre dadeɛ break no wama nan abɛn ho na abufu dadeɛ gas no nso wasusu ɛde wo nan atototo so sɛ de bɛyɛ a bronyan yɛbɛdi bɛwie na yɛnkita nkwanhyia bia. Last year 2,208 almost 5% increase. Is it good news for us? If you have been you or I want to tell you say once again, and in your endeavor in your business activities, you have friends, you have many of your counterparts. I wish we will join you so that together we can salvage the season that we are into now. If care is not taken, I believe at the end of the year, it will not be less than 3,000. If you quantify that in percentage form of 1.6. 10 years ago, if you are calculating the 1.6 of our total GDP, it stood at the time at $350 million. And these are people, of course, who have been active in their services, in their jobs, at the labor market, and working for Ghana. I wish that politicians were here. They have the power to help. They have to engage our politicians. SOMPA FM. They must add their voice. Aha. Any awoti ye Director of Research, Monitoring and Evaluation ewo Road Safety Authority National deɛ no ɛna wote sɛ wakasɛyi na wɔsanse mi ho no deɛ ɛkɔ ebu atɛn deɛ ba wɔno nso ebu atɛn na mo deɛ ogyina hɔ no wɔn atɛn no wɔbu ne trodo sɛdeɛ pani kasa wɔbɔ so sɛ ɛnkran kuma sɛ tempɔn so o campaign ne deɛ wɔ mo ayusu bold roadside billboards no edi adanse akyerɛ reckless driving nti wuni wote kaa mu kura na sɛ driver no sɛ de wɔkɔ no eni kwan so wɔkɔ saa ɛno no edi kan abɔ kɔkɔ na wɔte mpanimfo na so afi ɛnkran ɛkɔ takwan so tempɔn so ɛhɔ nso saa na ɔwɔ hina champɔn ma aboboa no na maame nkɔ na afi mene ɔdoma nkoma kyi ame ɔbrempɔn na kwampoma eni nkɔmɔ na me musa sɛ sie himfa no wɔgyina na tempɔn no so ɛte sɛn kwan no so yɛ dwoodwo wɔn mo ɛkɔ nyinaa no wɔn ho so nsa abrobe na wɔn mo ɛba nso ho so ana kwakuma adwo yejo aja me mo afinhyia po afisese na sompa peja duru baabi e wo se nyankopɔn de duru na emu adwumayɛfo nyinaa so atatu apa no obia saka bi sɛ de yɛ somsom ano afisese ne ne atiefo nyinaa wɔ pa ho san afidanse sɛ no na nyankopɔn no wesane aba be hyira na man Ghana ne mu sompa atiefo no wo mu nyinaa no wo mu kyefa no kɛseɛ pa ya mo enso de sompa no yeguso a bronya no ye di Mary no na ye wie so kra de prosperous new year no nso apem so ende de bekwa kowie ewo Duma Fest na se na ya kwan no so sen na sesei kwan so kosakose ubedi adanse a kyerɛ yɛn ne efiri nkran ekokuma ase ekwan ne dem ana traffic no ekonya asa akyekyedeɛ te sɛ deɛ 24th no na ɛteɛ no boy amane yo eja mame na wase na me ma sompa atiefo nyinaa kwaba emfa embra sompa kase so adubure na eja me hye ma pantuo na se ye nyinaa ye tie sompa esa se free nkran edibesi nkokɔ na efiri na nsane na ya na 25th no sapere no na ye sa se free nkran na ka ho ade le kakra ewo nkran eba enso odi beduru se free suhum ade kro no eho na hu se traffic gina mu pa na ni na se sa articulate akase no to show ma fasuo no etesenia wono akoyi niam free port ya wono ne ba be emu akọ eno nti wo mo saso gro be se ahasa ade kro se ba ku gina na wo nyina gina ba ku tu a wo nyina tu di akire wono mo na ekọ so traffic na kase pa ewo anso eno nti titu pa efri bonsu junction be kire efra pega junction kra
ɛde ba bedru Esiakwa Johnson ne so out the ba bedru Bunsolen Abdo Johnson ne so no ɛhɔ de ne gyina mu paa na wo di free sa Johnson ne so ɛde ba bedru Bunso akafi afaman enyidem sekere enyiresi ɛde kwa akosi ne nkɔkɔ de ɛgya sɛ wutira anye yi a atempɔ ne nko ano wobɛtumi de bɛɛ dɔnhwere miɛnsa ɛwɔ saa emfifi wɔ na mabɔ so ne nko a nanso ade baako a na ɛwɔ mu a na no so ama traffic no adi mu kɛseɛ paa no ɛyɛ sɛ uduru between Osino ne Ankase emfifi wɔ no de ba amatamfo no ɛhɔ na bypass no a wɔn mo ayɛ wɔn gusu a wɔn mo yɛ no wɔn mo atwa baako ɛde afa akyire ɛde akɔfa ne kuroma da so ase na wɔn mo de aba besi enyinam baabi a wɔn mo si wa agenda 111 ne baako akaka no na wi na wɔn besi ne kwantempo no na so wasa tie ɛkwan no mu na wɔte sɛ wɔatwa enyinam ne n'asefo no nyinaa agya no saa tracks a kɛseɛ mbɛkɛn na wɔn mfa saa kwan no so bypass na wɔn mfa so nti wɔn dɔm na wɔn anim straight nti sɛ woyɛ obi a wonim saa atempɔ no deɛ a wobɛtumi abɔ mu akɔfa saa abɔ na no deɛ wofa so a wakyɛ koraa yɛ sima nsia pɛ na ɔba bɛsi w'anim na watoa so de kɔ no yɛ wɔn mo a ɛpɛ ntɛm akra Kumasi a wɔn mfa nyinam nyɛ hwee no na watumi akɔfa hɔ nanso sɛ woyɛ obi a wobɛfa nyinam anaa obi bɛsi wɔ Ankase anaa sɛ ne mfifi wɔ baabi deɛ a woyɛ deɛn a wobɛfa saa traffic no mu ɛno na wotiri anyɛ yi a wobɛtumi ade bɛyɛ dɔnhwere mmiɛnsa na wontumi ntwam nkɔɔyɛ no ɛgya ɛdi me nanteɛ no kɔɔyɛ a bɛduru nkɔkɔɔ no biwura mu wɔ nkɔkɔɔ kurom ankasa san sɛ hɔ no baabi a na mekɔdi dwuma kɛseɛ no paa nkɔkɔɔ kurom ankasa no ɛfiri oe junction ɛyɛ kɔsɛ junction ne so hɔ ɛde kɔa kɔsi baabi ɛfɛ hɔ Sompa FM ɛde kɔsi hotel junction no ɛgya ɛyɛ ɛkwan a ɛno nso wakyɛ koraa no ɛyɛ sɛ sima aduonu sɛ wode taxi mpo na ɛkɔ a sima aduonu pɛpɛɛpɛ no wobɛtumi akɔturu nanso ɛhɔ saa nkɔkɔɔ mfimfini hɔ no nko ara no traffic na egyina mu saa brɛ no nko ara de korɔ no ɛgya abobɔ ya ne prageɛ mpo a wɔmutumi yiyi fa ho koraa no wɔno koraa tumi de dɔnhwere baako na ɛkɔ na nka mpɛ sɛ taxi a wode wɔadi mu saa a wonya baabi ɛmfa no ebinom de dɔnhwere mmienu ne fa ɛkwan anaasɛ hɔ a wobɛtumi de sima aduonu ɛde akɔ dɔnhwere mmienu ne fa afei na ebinom de kɔ afei wode foro bepɔ no ɛde akɔ prae so ɛde akɔ akyidie ɛne kwawu nkuro no aka no ankasa no bepɔ no mu ankasa no na go slow ɛnhyɛ da nim bebree nanso na ka ho ɔden paa sɛ amanfoɔ de ba bɛdu pɛ wonya bɛdu yɛ no a taxi no ɛma na amanfoɔ afokɔ saa na ɛteɛ na mensa makyia bio no na masan aba to anyinam ada na mesan ba to anyinam 25 no asan sɛ na pɛ sɛ mehwɛ tempɔ no so sɛ yɛn a yɛ Kumasi ne yɛn yɛ Sompa FM ɛteɛ na yɛn sa da biem no na ka ho ɔden san sɛ ufiri anyinam ufiri nkɔkɔɔ ɛde ba wɔ ti sankran anaasɛ bi akɔfoɔ bi ana unsu tɛbi anyinam ɛne saa no edu saa brɛ na ka ho ayɛ den paa adeɛ baako a bɛtumi abɔ brɛbafoɔ aba so kakra san sɛ kan yɛ amefo yɛ firi nkran ɛde kɔɔ nkɔkɔɔ no normally ɛyɛ ofo sprinter no normal no a ɛyɛ sika no sister Ghana sidi aduosia na ɔkɔfa express ne bia ɛno no ɛyɛ sidi no aduowɔtwe ɛte Ghana ɛgya mepa no na price no sɛ ɛteɛ no saa na ɛteɛ na nto mu nanso ebinom mu ebi kan 23rd ne 24 fɛ deɛ wɔn kyerɛ sɛ saa na ɛyɛ rush hour ɛno nti na ɛyɛ sister Ghana na ɔgye 80 ɛyɛ 80 na ɔgye 100 ɛso tu bere a mɛmɛ 25 no deɛ na wɔn mo aka back to wɔn normal price afei nkɔkɔɔ ɛne ɛne hɔ nso nipa no bunkam kakra na ɔma traffic situation ɛteɛ no nea mehu yɛ ne sɛ wɔn mo internal 4 cities a ɔfa no ne bia 4 cities a wɔn de no ɛno nso saa na wɔn gye a wɔn nto so efiri anyinam ɛkɔ nkɔkɔɔ taxi ɛde 20 cities normal truck rate ɛno nso de 20 cities ɛno nso yɛ nto so saa na ɛteɛ ɔfuru nso a prices a wɔn gye no even though cars of wire dey nanso saa ɛna wɔn gye a ɛno nso yiwu ɛntomo foforɔ biara ɛka ho na bere a na gya wɔ kasa anim hɔ no na mede sɛ wo sɛ tiani baako sɛ wɔn de signboard wɔ sisi kwan no ho ɛno deɛ nokorɛ mefiri nkran yɛ a mebɛdu nkɔkɔɔ yɛ a metɛ firi nkɔkɔɔ bɛdu anyinam yɛ a mede wo kasa sɛsie egyina anyinam ahemfie ne mu pɛɛ ɛna mene wo de kasa yi wɔn sɛ yɛfrɛ bi street carnival Sompa FM ɛbɔ so fiti nansa ne nɛ na wɔn hyɛ aseɛ ɛde
the trauma go is a safe for the week. Me would see the signboard to be the one edge. Kakwa yana ekwanso kusekuse jume die bia memedie menia mede fa kwan so no bia dia memfu bie bia bitwa mu wie no mde abesi tumati dia eno de me ntimi ni wadanse nemo amese me ka ni amede medi hu ye efri nkran ede besi nkoko efa ne ba back to him no bi hu signboard bia e wo kwan mu e kire se get the road safety campaign enna tell a traffic situation here empo enrada ene enyina no so ye busy ta say enrafie no eye nyinam so market day enti enyam no nipa beku enyam nura na enen so no obi aka say ayeme me da obi ebe preprafie e bia kodi di kwasi ada na so obi abo mo de akọ afefu no mu enu nti ubedu enyinam titiro ne tempo no mu a afete de enyumre ya ne wo kasa ekura e kusu nyinam nka kaka enu nti beti ka fakasa figure so e de atumanfo for say e bia fe na on so awo that's who back the trouble when you never did. Odran Cassia for bypass the dead to the horse. SOMPA FM. And them, I would see any side of that's so fast so easy. They should have the one of you who do near them any requirements. Now we're training them any as a matter for if you in school. And this here railway police station is one. Now what you got traffic about the more what's your training in there. Mo Nana, one him. Ma minya would name Munefi, menu one non see. Na kope baby na nso jojo ho na hwe nkwan kakra ye de onga agumu ye de wase anwumre ne obra wanyama ye papa ye ma adehye wo ho nyina nso afinhia pa na mo nsompa no ma wo mu nya atie emfie mpimienu ne adonu nsia de ye de ba de kura esen de wo mo hu ne kane me de wase anwumre yes ye da ba ya eno eye obrempon na kwaku ampoma na boboa no eni yewura ye no ya wode eho sede amane ne te ede som yen abusua ye to akase ne so na manya free ho de me mafa bypass ne so enti me bobom ho atete afa nhano ho na wani baba ho so no na mapiem ewo akoma da tempon num na chese matete afa so a me kura no tachiman na me koi na tachiman ana ensantwerofo nka bomuku no ne fa wo ho gj wo mapa ho ntema na ho ntuma pa no ensantwerofo president yera Albert Kwabnadwonfo kobi na wokoye no wo bo wo maba so pa se wo matimi asi adua setekuko na wo mo akire sa ku no na ku no nso adwuma e bo wo mpotam ho no anya adwuma kuma wo bo wo maba so nyina no wo beka akire won se wo mo nkoso hanka wo homom esan se prae ho yi ba kwa ne wo ka bo mu a emu na se mpotam ho nso no won betimi atworo no wo ma atworo yie ama di mpuntu abade a ene na wo mo pen no eka ho pa na mo de edikan wo bebo aban na ba so se mempene his excellency John Mahama baye no wadomaboa na ensantwerofo fa ahodie watimi asom safranka apagya ede kira mansan nyina na mom wo mo ntiatia ensantwerofo wo mo fa ahodie so as we launch a vision, a pause, and a platform for responsible development in our region. The journey to this day began with a strong desire by journalists in the region to be recognized, united, and empowered under one professional platform. For years, our colleagues operated different media houses, often separated and without coordinated support. Conversation began formally at the press conference, media engagement, and community assignments, all pointing to one truth that monarchies need a strong and recognized leader from intervention and consultation. A regular committee was formed. We reached out to our national executive for guidance, our president and national officers responded with open arms, support and direction through their leadership, mentorship, and encouragement. Ene a woti ye Ghana nsentwerefo pani yewra Albert Kwabnadwonfo enkomo etachiman ene wokodi no bra sofomame otutu atu the shooting shooter woman na wogina hobi na wotoma na ene wie no wa amana nso ho ena wode beto so se wo mommo aboa won ho nsentwerefo na ene ne ye ba nua pa na ensantwere adwuma no nso ba bia beto bia no ayese brode ebebo de eboa ema mpuntuo eba
enema binum wo ho a ebubu na pe eno de ya wo mo hwe wano yi titru ene ahensem nsasesem no nema binum sa sabio ya emfra ewo adwuma no Mr. President, I was grateful for your role in establishing good East branch. We have already given association to the national executive, especially our president, for the support, mentorship, and trust in World East. Your belief in our gave birth to this new chapter. We do not take this privilege for granted. We say, I know. As we launch this branch, we must remind ourselves of this. Journalism must be anchored on truth, fairness, and responsibility. We must equally uphold ethical standards. Journalism is not a role for chaos, but a moral conscience where truth leads, involvement follows. Home is a region with a number of potential, agriculture, tourism, education. Eno ana ate se wo kasa che se empotam ho ebakuayo ana se ensrahwe a wo mabobe pa wo enti wo mfa nsantwura adwuma no emmo sa ne ma no ho dawuro se de beye na ebeduru bunu na fem puntu a ese wo no atumi afa so na aba na ne nyina mu no 5-year scholarship program eda ho na ne de eye wo mo ede wo ho bebata gije adwumaku no ena sa mfa so no wonom ebenya abusua ma menko wie kase no ewo Ivory Coast mu ana asonse kurom ho na eho na mampene Alasane Watara wono ene tiegwa so ya wo mokoto aba na anu kra ewie wo moto ma no na mom akase wo mbeto aba na fe wonom ebeyi the friend say National Assembly no ene na wo mugina so a wo moto sa aba no nti over Facebook no so hwese obi bag bonachi a wo wura classroom ho no eho ne de wo mo no ento no wo petem sade yen ye de ya ensu etokura ne ye gine mu awiase ye tiri hu wo mo no wura school dem mu ana dan no ho no wo mo to no na ne nyina mu no na wo mo che say detention foforo kura na asa atweneti e wo mpotem o isan say African People's Party ye wo Cote d'Ivoire de mampanin dada Laurent Gbagbo ne yire no edi animu no wo mo say wo mani abre pa say wo mbetimi enya don no bi wo nsa aba no wo mo twentanko se ankoye nti wo mo gimu aye ne tuma enye ye de na nso ni nyina mu no nipa be se empemmienu ne ahanson ena twen wo mu ti se wo mu nyina nya mampani a wo no bedi na eho ade na eba saa National Assembly a nipa wo ma twe wo nti no edo so papa na no ena fofoi na manyoku e friend say democracy and peace eno nso wo mo afale pa wo mo epre se wo mbenye nipa dodo e de akọ abajafo no ho se de be na wo ma no ebekoso na adurubunu mu wo mo hwe animu se nipa be se opepem nwotwe ne akire ponson na wo mbeto sa abai na awie ama aban na hu nanim se dodo na ekọ na afa ana se wo no meni na afa no na efa na nso se de mu nsam tie no sompa kase na boso ya nso na ebetimi atrem na ya biebi nani de akire wo enti se de mu nsam besi bia no abusua yemfa enkame wasonwa kase na si na asibi wo ho a yemfa ma Midimafo Herbal Center Dr. Tam Dasoda no anwumre wa pebre pa de ato ye nso ene ye de kase no esie foto ni nyina nso a na nasafo kantanka wo twa na ye wanimu fe na eye wakono na sade wo dandan no RSYD Novici Studio ho na adwuma no wo sha ase di free enti wo munya adaje etete ne nsa no etete na adwene ne bibia enti wo nso fa wudwumadie kwhye wo nsa na wo munya sa adwuma no emfa mawo Just Bread and Pastries wo mu na asa aka wo ho aye Jos Dokono no de tutu efirim hyehye enso wo mu de 3 cedis pe kotona koton je wo mfa so fagu botom wontimi ne dia Time Herbal Mr na mekamfo amawo bronyan e wo se wotimi tetoa unya ba bra wakodi bronya wi a e wo se ye hu se kase no enam aba ho ne nyina no time ene betimi edi sa aka gina mu no enkwan ne be yeda eye onga promosidofo na ayo abomu no wo mo edefra eye kama pa na ubedi adibio anhwe kura tafra boto no obesa awe aka ho na abane saa no so obetimi awe chance no atafra udodo mu a na wo se ne wutwi ne yie ya toothpaste ene ne brush no ene aditwie ene bristles no eye papa ne bia
ɛnyɛ deɛ tutu ka osimu a etumi prapra osia chi nam no 050 16 19 588 ya no wafrɛ saa homa yi anwumre wo mo ene ka yɛn ho a kaseɛ no eduru waboboa no na bi afi no waso afidie no ensama ɛbaaye ne bi ene sɛ GJ Nkrabata ɛwɔ Techiman regional de no wo mapa ho ntema ama president Yewura Kwamna Adwomfo Kobi wo de afutuo pii ɛna ama wo mo saada na road safety authority nso atu yɛmfo akyɛ sesesei billboards de akɛseɛ pa de ɛkyerɛ reckless driving enti wani boss sɛ drive ni ana passenger na adikan ɛtwetwe so sɛ de bɛyɛ na enkwanhyia a yɛhyiahyia ɛwɔ bronya fofi mu no yɛnkonkohyia constitutional review committee nso wɔn findings wɔde bae no mpanimfo ahyase etutu mu atuo na ɛno na professor Agimandua kwaku kanede ho de beto so sɛ samfinhyia aduasa na wɔn kasa na mampani 30 years obetimi apre no ɛno de mayɛ nsoso so koraa esan sɛ 30 na adwene ne nyanyini kɛse sɛ obetimi ahyehyɛ enema sami gyamfia beyi ne ho ano o ɛwɔ gold board ka yɛ sɛ wɔn abɔ no ho na wote nsɛm a obiebie so ɛna wɔkyɛ sɛ wɔn adwuma no sɛ bio ɛnya mfaso adwuma kuo nko ɛna yɛde ahyɛ wɔn nsa wɔn dwumadie nyinaa no ya naka eka ho ɛna yɛkɔ Ivory Coast mu ɛhɔ nso wɔn moto aba ayi nipa ma wɔn akɔ mu General Assembly hɔ te sɛ de yɛmpɔtam ha ɛbɛka sɛ parliamentarians no na wɔn mo a gyinagyina no ɛne amanyoku a wɔn atwetwe wɔn ti wɔ mu no anhwɛ ye aban a wɔte soɔ wɔn pɛ sɛ wɔn bubu na prɛ na sɛ de mu nsɛm tie no daakye kase mu yɛde bɛsɔmɔ ɛwɔ fidie yɛ mu triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA nwumre me na megye brɛ ɛbɛbe nsɛm no solo ɛde ma wɔ na nasafo kantanka wɔno ɛna de ɛkɔ YouTube Facebook ɛne baabi ɔfa ku SOMPA FM wɔ mutie no mama ko sumu baabi wɔ mutie firi no wɔde yɛtoto hɔ nyinaa anwumre yɛdam ase asanso ama mommo ɛne tia ɛkudɔntɔ na mom enya fidie ne mfiri sompa esan sɛ aha ɛna Mary no wobenya no na Christmas no nso aha na wote ɛde afiri bosome ne yebewura mu no ne de edi kan